Wabahana. Mammy Hana. I don't refugee. Pacho Brawanim Kakrawai. Now Casama Tony. Pacho Mati. A dear Boko. Me Pacho frame Hannah said you're kind. Now many a branch be our in field. Now problem be as more as a bushing 40% or more than Sasha Boas and I'm home at it. The bedam. And he said me who are branch any 2013. I will come say her. Your friend is saying. Your friend Asare'S. I'll my dear, I will a doom. Ufree. Me Pacho or mammy free. Kume papa free figures. Ena omu eye omu adwuma wo. Ne ma me makọ trase. Ho na omu sisi omu wo na ebusuan ni nyina. Na me hu abrante na mpo de awaresem tu manim. Ti me ne no nso ekoche ya mabusuan ma ye ba mu se ye tena. Ye dinka wo ya kan. Sa abre ne ye te so ame post office ya. Ena me ne tena efie ho kakra. Ti emu no me fan se me ne wo ye first born no, ye second born na me papa be wuye. Na me nya 3 months a me kwa sorry. Na papa ni wuye. Papa ni wuye no hini ni be ma na busuani bi ani mechi anko yi no. Me kwa ni minua sa abra ni momudie no krani na onye me ho ade. Eso no ne wawo. No ne me awo. Na wo mo de sesi be. Ya nya ne ho ade so be fimu afimu. Ibu fimu amomle. Eh boga fon so de wo mo de na mo. We ya de be senfe ho na me hwe. Akosi abe fie wadwale brampa so fe ho na me hwe. Eh o hini ni no din kan de me akochia na busua ma me so akochia me papa mu ti na me fa ne se omunim na emu ne ho ade. Na se wonye ho ade. Ti ye wo ye second born na me papa free mu. Aw. Abusuani bia ni be ma no achi fi se na me papa ye fantinti no mususu se fantifo no se bia wo ware na wonye kola no ho ade a e ka bobinti no o manko se be ma na nkompu na bia na nka be ma hu nipa bi betimi ade akire akobi obi anko bi Sompa na yi mini mabusua na ekoye yi ni bae ti enu achi na okoye me ho ade nti okoye me ho ade ni mu ni nyina ye da so te so ame ha sa abere no so mi hu no waka chem se wa hesisi bi ase e wo ntini bo ho yes o si dan to ka chem se ho no kwa wa e wo nwuram tu nti adwuma no de onto aso bi nam ka chem se da bi uti na obi fie na usiesie ni se de ekora nya wo de a nti de tie bia kwan kuro bi wa kuro bi nso to aso yenye nkoduru se ye bewie no na efi ho no ma aye kuro nti oji mi so masem ni tum ampa ye kuso nkakra na menene na menene tena ye no meka adwuma asem so ma menya adwuma osminiska ye tena so am ha nyina ma nya adwuma da saa tam na ne ye te so am ha na wo menya adwuma ne de ne na niema bi ti say toretro ni niema ye de boaboa ye ho no de no wo de boa me pacho so boduam na me musa producer pacho producer wadaroma omo kobo krata no omo ne wane ko we de afieje wa pokuya yo yadas amishira to ama misika anya dwuma da te eno didi mo ana ye de call entini bo ho no ti ye call ye ne me so me call Assemblies of God me to nyom ti bra ye program 21 days fasting yes of my envelopes we say yem fa manyom to for no nti wode ma ye mehwem na 300 cedis 3 million na misika we de minti bi de be ye seed aye adwuma firi se me hu be me ka so ma misika anya adwuma onfi mi pacho bra no e de adwuma o ye fashion design o pam me suit se bia o ware a enti no na eha me se me nso me nya adwuma because me won kran na me ye adwuma ansa na obehu me enti ampa me de start bodwa because ye ko e no ma na light ni ho se obehunu fie a se bia nka ha ye we so obehunu se dan foforo na ki se bia wakwa koduru e bia so amdwom ansa na wahu dan so bia si dan tina mu te ye dawura mu tu awowo nom na ye nyankire nom de na se ye fa no kwa ye dwale abonten ye nwie fie no ba ne aboso ene ye kotene mu me aha me ye koro no kura no ye be ma no se ho ye nwuram tu wonko na me mi she ni nkura so me ye nko na ye nko yi ye mfi ho no mu adwuma chance ye betoto obi fie 1000 ne ade anye ye dia nti on de bia na ne bufu na me mi she ni nkran ma ene ye de kotena ho ti me de 300 cedis ni start bodwa nti me koto blog free ba bi ba na me de abegu drink so nti obi twa ma me ton ne ma wa ti nkakranka we na be ba watinya betna me se nya mo so mo mra ti de sa ma fi wona no wo si wo mfia no wo nwie nyina obeto ato se on ba be kan ye nsu ye ho ma mpampa we ba na we aba nti afi na bodwa na ekoso anti ye koso mpampa na ma me so de be free mu e 2018 ma 2018 ma me free mu na wotweda be ma ne bo no nko an busua ni bi ani nachi ena ye didi na wotweda no ti ayiye ni mu no na ma benye me third born na me wo fa ma me da ho nyina so udi ye di udi shem
na menye me third born no ena yie ni bae ma yie ni bae na me wofa no pese o me yie no wakurase ma me so tena oboase ntini enso ye mpene so se ye be yie no wakurase ti eni ofa mokodi ahyiamudie ma ye kono ma miska wo se dabi eyie bae bobosia to e de to won ye wie de ato yie kam timi ni bi ma e de saa wa ma miska bia ene ye de koyi meeting ko hye date kasa ni nyemu papa ni wi na wa ma yie busuafo ama mebo mensa na o man kono so ma mo mensa wanzi dimpo mi anam koye meyie ka mebo obi anka ho so senete ne ba no mimi papa m kura se bi omudi manim a ombo a mema ye senete ma mo mu skate se mimi kunu me chen 700 cedis de onfa because me konga o papa wi na wa ama no o kwaje o papa senete no o sate 7 million ma no kura ne bu fisa de ntina ma ne dodo na me se de ori ewo juwe we e na me de ho no so ma e ko dai chemanim we follow we follow o papa ye na wa ama ne senete o papa ba bia ne sama ada obetwa ni so pa enti no ma so yam panso ayi no so ayi bre no esan se esie ma me na se ye ayi enso wanyansi ye enti na minim se e ka ne ba obeboa me am watua metua fi se ma me ne wo ma mienu pe me na me ye ketewa na me nso na se me wo bi a ne nua no oni kunu enti na me fa se me na me wo soro kakra se me nua ti ye ni bibia me na me gigi na ye sanse ne ye ofa mo po ayi no e hye ye ma ye ayi no e ka e ba ye no me ko ye yi no me ma be ma no abusua bombosia 10 million ye wie ne ka e ba ye no se abusua fo ntete wona me sorry se me ma me ewu a me amefa me ka itimi ba ye ne sanse wa monsa nti na minim se sa e ka na abeda ho be ma no be boa me ame atua wa mo me ame antua tim koto ma me ne plot o sa koto ma me plot ma me no plot da oboase ho nti minim sister ne ya adwene se e ka na aba ne ye ni obi obetua ma nti ne ye nkopɛ ye nton plot no ampa nso ye ton ma ti eton ye wie ye nam ti ni papa de ma no de koy ti ye wie na se mi menya 6800 ana mi sister no so nya 6800 ti wono ye so okoto ka wo hu ka bi no peso oto no de ka na dua no eye mi ku o de be tezi ana o si trotro bi ati dia na pido ibi to ka sa na mi so o no so okopo bosia 10000 na mka je say 10000 loan no interest ne so nti ne mi ma me 6000 na e da ho anka me de koto bank no onye no na wonfa enye bosia no fa nye adwuma na ewrade ya adum na se wodi ka na ye adwuma na me nua kwase ma afọ ya de no wa me hu anwale wi akwa wale akosi ada kwa ne me nyina tete afọ me braso wutie ohini adaswa ma nti me de ma na mpa emoje ye no san agi mi sister penin bi ho sa time na na ye eti nwure mo no obetena me nche ka se na mo chenti iti e ma ono so ka chen se mi sister money bosia 5000 ka me 6000 no na won fa nya adwuma bi ko mi nua ne gisika na o ye so o ye panimu e no wote me nchen ti on ti mi ntena ye nchen sa to ono ko han dan wate no na mi kunu ka kire ne se won o man 6 months atena fi ono da to no ho ne yama se ne be ye okotena ba bi fofura no kire no ba na asem ne de na nka ntiase ewom na enso kwan a osan fa so gi ni sika no na me yenya me waje wo sister so de no 5000 ka ho na ye 11000 enti ba sa no na me ka chen se sika betinya ma minimi nua ne ntem atete efri se me hu se sika tete adofo ntem ti mimi nua ne de ma ne nye na mi nua ne ntu enkose ne be ye ni gie no ebe koso atana minimi nua ntem because ye we mienu pe ena busuan so san se ye ni ntina se ya be ye mienu nko ti mi percenta wanta ba beto minimi nua ntem be ma na ntie no ofre mi nua ne busan se na kuya sika na magine hawa na se be ma no so ofere ni nti wantimi anka se bia ame no this can man to kwa sorry na so catch na wusa ada na unu nua ya ade na mache sika na wudu dia ma wukunu so mfa nya adwuma ne mfa so mra na unu apani dia so na na wukunu no aka chem so okotoka se no se no onu ne mimi nua na so fo adi nkomo se okotoka na so fo ni nim de ko ti mra ka kire no na afi o yes na afi mi nua na bufu aba fi be ma ekwa adwuma mi nua ne mi tintokwa beto mi ni mi nua ntem na ye pay ne bosia man bosumi ntie chi no no de tuye na esa mimi say star 5000 sorry ne 5000 na esa mimi say star ne de ma e wo no ho so de okun no ma ye di mi dwabodwa no ni sika nim ma shesto no mu ma be ma sika nim ti edidi mo ana nyame dom ye na e ba se light aba ho light ne ba ho no mo no mu na se ye ko 2019 ma lockdown e ban be ma na ma 300 series me famra so amdwom e me fa ne menhu ni eni because of lockdown nti timi di dwani gu ha so amedwom kwan no me niam di almost be 15 to 80 million akrofese ba sa na car ne gidigidi almost sa ni nyina timi di arebo oni niam a wokoton ni niam a me koton nyina di kakra bi me nyae no na me di kofi to e no siska bi anu na me se nyehwe
me kunu ne me ntimi ma kom ne me ma saa bre nso ya wo miensa enti ye nyina ye betena ti o ma me kra ye se ye mra nam se da bi ye ne wo se ye di bi koma na wakura enti ye ntra ne ye nya adwuma no enti bodwa ma me soli 3 o'clock because ebo sesia soldier for bebo ma 3 o'clock no mitimi nanti kwansini mienu ne fa be ma ne nkoja me nko na me so me pan na me di me sika kakra me won me di hem dukum mi kashiri me so me pan ne so ntu hu me a me nhye dwa taade ntu hu se me kodwom ne ma bedi dwa ma na ma sa soa sa bre wunya ka ho be soa oni ma na opan ma ba nrom ansa na obenya ka be ma nka hu lockdown so about that dem onya dwuma sika ni ho ewurade enti ma me konkodin sa ye first month na kronfo ba if you because uncompleted na kronfo din ka be wia ma be transfer me ton card o be wia sa na o mani nyina ni scanning ni credit transferred we ni nyina de koy enu ye first one iti e di second one na kronfo sa ba bia enu o ba na o be wia me kra fridge mu drinks nyina kronfo sa koy ti ma afi de na ma ba form ni misika nso ono so onye adwuma kan so wakoto afiri kan de wakoto kan nso so kwa adwuma 3 days I was say boka 5 days e ka ho ti afiri kan so money problem e ti misika na atonya watoka enye ene okoye na ya pakisi unti ene enye ma e ti ba afiri me ho kire me ntige bi we mo say wa na mko ni kunu am se bra ye kan na nya problem ti mam 5 million no 3 million ni menya ti ma me 3 million sa de start adwuma because lockdown na so mo ameme de wo mo kan nyina ni wo ofie nti wo frɛ wo ya wo se bia no abebie store no wo yi mo ama se oni o ma asade ya ne sakromfo awiam nti wo mo ma me ni o ma se bia nka lockdown betwam na ma senya ska ne de aba ma me gin so ba na ye di ni fie be man so dade ma fi de me ho kire me ni sika me sa be da aka ma me hwɛ na aboso me nwotwe wa makɔ homada e ka saa 3 million na me gin saa sa e wa kunu no ena wode na danfo bi nso kasa na obrɛ me 1 million te 4 million for 8 months be ma na makɔ homa bi wonen kra me so obi nya na brɛ ba ko ye mesin dwuma na ɔkɔ no ni lebra ntimi am se na sorry kan ho na ne nkɔ se nya me field no because na nka bra no kɔ se de bi o man 60 cities ɔso ɔnkɔ nya ne field no da dem mama me dia ko saa bosume nwɔtwe no ama lockdown ni twam ti atwam na ɛsɛ hana aye saa na wɔnya adwuma ne so na bia na adwo no wadu gyatadie ɛsɛ ne ma yɛ se yɛmfe ho nkame yɛku adwuma ne yɛ yala ma lockdown yi twam no na kyɛ sa afide yɛ ka me die no eburu 30 million eti ba asanam ka kyɛn sɛ saa de asare mi sika na ɛwɔ hɔ no ma mi mu 1000 na me fan san hye business na me fan tuatua meka wo so woni bi ma saa bre na lockdown ni mu na saa ye ka wonu mu nyina na wo otimi akɔgye 5000 bosia e de ama area mo fo no mo so mpɛ so mo twe light nto mo fa nya adwuma na mfa so mra no mo nche enti e ba saa no ana me ka kyɛn sɛ asare ade a wo ye no hwɛ yie free sesi e memi adwuma me ye no wo sika nim bata ho kyerɛ ba me na mboa wo wakɔgye 50 million ama me nyɔnko mɛma ɔmo ne ɔmo yere no nete na sasemba ampampa ani gina na sika no mantu afide asemba afide guy no kɔgye sika no so obebo ndua de me madase na kyɛ sɛ ye nsɛm pinti area mo ne ati landlord association na me kɔto ɔmo anim so ɔmo moa me sɛ bɛɛ man de ɔde abani ɛna mpanifo gine man ye frɛ manager no bae na ya yɛte ka ne bi so ɛna ɔmo a ɔmo gye sika no yɛhwe ɔmo kye ɔmo na dia saa problem free no kon so na sɛ nka nyame nso de a kokɔde na me gye ne free mu ti ewie lockdown am se papa bobusia ma o se woni bi enam se wetin yakɔgye 50 million ama me nyɔnko mɛma ade na wo pɛ 10 million bo se wɔgye a ɛma me ame me ne me ma bedi nam se saa wo kan so enso me sumi sika wo 6000 so hyɛ ne to afi de ma time na lockdown ne ba saa na afi de ɔkɔ adwuma na onye sika ma se ɔbɔ mbosia 2 million na because me tim ba dwom na kafo agye me sika afiri me nsɛm enti se ba se me kɔ dwom na me friends e bia sei no ma mbosia ade kyɔn fa ya kɔ homa na se ma se 2 million odi be ma wa se 4 days ya na 5 days ya na omo akohoma kwa be fa so abe no de fa ne de bia ankola nso be ko school ma fi me ko kire me ye mo wienye ti wona me de koto ne sofo ba ko anim ye frɛ ne sofo amo akon wa free be 6 months nam sofo de e ko so no ma hwe ye bibi be ye me titi e ma me na wu papa no wu me ni be bia me ko sika nso so da me ho so am de ma be me no frɛ no se asare mema ni bi kura pe ma se ya omo ye adwuma kura no mo de omo abo na wo wenye oba na wo ye adwuma na ne ho ate na boa na o se oni bi wo na isi lockdown twem no de ka fine nti papa ne ka chem se menya ne ho abotre afisto ne ka ne pressure nti ba asa na me ne ko ye e wo saa sika no nti yes ahomachi mi be dwom na o pe sika krama o se oni bi ana me ka chem ne se sisi e wo a wo se oni bi isi me menye den na me so e ka na e da me so metua ana o ka nti o ka nti awale na me wale no ni so mfaso pa no ene sei firi senka be ma de oba ho kye na wo na abo na adwuma me yenso wodi mu mfaso ma to de bia wo nto semna wo nto pampers wo nto teletro ma nioma bia ya ka de be ma de support wo ba bi nim apart from akoma bo
bibie ni biem ti mimi bodwa no chop money so abe 50 cedis ni ma me ti mu 37 cedis ni ma kwala no e di cost aka 17 cedis e no na ye san de ye aduane anwumre ma wo san aba bedi ti ma na fide memhu de me nti ba sa na madam ba ko ye no wose me wo fa dofuo bo man kranso nti obeti akwa ye bidia dwane bi ko dua bo me bo dua me ye o se na no aye den ne mom ko bo ho adwane fa ko pesi kabra e fa betuatua ho ka nti saa na adwuna ye kon nam se na wale na mba ne se o se ne ja wale ne kwai e nam se me so mba me no abebre enti saa na tie dia me nso so no ja me kwan na me ko se me no ni kwan ja nam se na me mre no ba wo from me no ba ko ba tena fia me adia ti ne ma me dia komite bi sa bo down because na ye me ja na pin na no odi ma mo ndua me ka che ne se enyo ba ko no ba tena fia me adi ama ya hwe nam koe se me kan sa no afre ne ma me ofun so abo na ma ne se mimi ti me ku ne fra na ni ebu na gu e ofun so se wi no mo se brae no koe iti mi die minim menu aduane afi woni se o maka chen so o meja ama ware ya mi die minim ho hwe ti mi so mi kwa assembly se bi we hwa na mi ko so sofo ni na sofo ne frɛ no wo se asare die o yira be kan ni na ti se wo tia no korɛ na saa ni se no kan nti mi so ma frɛ busua pon se asare enkom se ne nkɔ ne saa aware mu nsɛm wo start so di wura busua ma na ya wale guoba o yiri wo free so ne tena yi mu ne busua bi antena ase da tinka ba ni se nka wo so di kɔsɔfo bi anim na ye hwɛ ne ye kana saa maka be ma ne so won de na busuafo afre na mpa okoi bosumi mi ensechi na be ma na wo fo frem se memra nti ampa me koi a o masem nyina ne se be ma de abetu o manim se akaskasa ne ba ya me megya no ho koye afuo wo bra me ma mo na mane na ade di ha na wo kono kra no me kra no na mo ka kire me se ba bia me koye afuo no nkonko na me ka kire ne se ni sika se ever since am hu no for 80 years no me hu ba bia ni sika se mo da enti se ye ya ono mfa buo ma me se me ye oba na oba o tia wada se ya wunya ye na wutu kwa ba bia koye afuo no ada na wo ma wuku hunu because we obi di hia wo ne nsem se bibi kosi ho a wo ba ye dan enokore enu ntine ma me nso me ka se kwan na ode me fa aso ntine ma me so because se mimi kana me de no wantimi amwa me ma me mentua de a baby a me ko sha ma me ka fidi de wo bra ye dey because o hwe kwa wo mwa me na akoye adwuma no me ko no man kran so side ho na e na me ko di me kwa nyese me ko di mpo me kwa kakra na wo me nsem di bi tuatua mo mbebo me dua no e na kakra na e ka ye no me di ye fo ntimi kwa 2 weeks na masan aba back abehwe machi because na me nya ibodwa no edua abode ne menken na onipa kro nkoko no afa mama no saa na me ye enti me kwa 2 weeks masan aba machi me ko nso so a mi sister baba ye o SS e wo me nchen ya ache so no ne hwe nkwada ne mama ansa na makọ mini ho so mi sister san aba behwe fie se ne be ya mi menya asomdua koye adwuma no because mi mani nyina nim omo maame no e na ye di wo ho enti me kwa abusua na sem ne se me koye afuo no mama ye na omi kunu papa asase so na me koye no ba bi de na se me ba se mi be pem fa so afira wade num afensu mi si meku ni wo fa ase de omo hwe ma mi nku no wo fa ti awale no magu no me nkofo omo nsamre wo it in fact e ho na fi me ho adwodwo ele mbusa papa ne se wo fa ne se wo fa se kuro bezo se hwi asafo ele mbusa wo fa ne se ene me kunu ma me ne papa nyina ati wo bio to ka se mawu me nkofo ne nsam na se hwifo do mu ja awale a wo ba na wo do nsako ti ba sa no na me si da bi asema mo ne mi kan me ti ase ba bi enye free se me nko na me baaye ena se mo ya ba betum tu ka chem se me nkofa me nsambra se bi ba bi agikira aboa no e ho ne ye gya no wo ware mi fire busuam enti sa wade no kwa mo mpene ma me ne ba ma ne wale bi ma mo mra ne busua ne ntena se na mo nya ma wale na me wo mo se wo mo de wo ni abusua ne ntena se tie ma me so mu fu se ade nti na wo ba wo fa ta be bo amane na wontie mi menum o se ohia manum masem na mbusa wo fa nsa da wale no mpene so na wo se ai na me mpene so ti o ka sa na me sorry me consumiti dwa koma amase ba mo oje wo fa ne so pa no am de kwa oje o ma fa ma me na me furu ka bae timba na be bo be ma na mane wa nkasa e na me bo sofo na mane nti sofo na mbo na me ka kire me sa ware ne wo magu ndada ma me na emo me na me ntimi nka nkire nso ma kọ no mo de aka kire dia bu abusuafo amane no metena se me bo me papa mane na wachi ati na ofre no se Asare sei na me ba na beka na nso nkire mu ne so wosia de mo fa kan me fo aso e na papa se ne fa mba bre me wosi me ntimi fa ba mre ma asemi di ntokwa no phone ntimi me nyina achi nso ma me kobo me koba ye na adwuma ne yeye no ma me ba me di menken bode banchi na me ya begu ho me kwa 2 weeks bia me bo me ba me di aduane ba me ba me no awodi me no ade awoni na emo me ni ho na me ba ne de ono a obedi wo niema na odi aba no me niema na me di aba no so ye gya ma ware no e na me di tifie ho nto one me nkasa me frɛ ne phone so kra wo mfa e na di wo ma ntimi ya na bra be ba Asare so ware me a o de fa me ma abusua ye time niti ye kan ya wamfi afide de ko wi ane se nto hu nyina ba ma sabi wo de madegem to me ho se
Madejem fi madejem kankan na boade no mpem na eko incident ode ware Asale no e de wo bai sebi wodi boss mi bam ho mi bam kankan mi ho fi sebi nsem ne de ma mi ntimi nkani wa eto me ho me wo fa nsem na okan ni nyina na me wo fa busa na me papa mo so baamu ma ade be ono afre me papa mo se me papa mra na enwu aware no me papa mo ofro mo Saturday Monday Tuesday no ode me call Kodi police station say me ma twene so sikan say me kuna mama ntwene so sikan on say 2021 ni mu no na stories ni ba say yes obi ekuni obi ekusa ono so mpese metene fi ono no pese obi oba aba ho ntimi ba na so pese rush me ntokwa ti da committee ba nti mu dwa to rush me sa no na mka chen say me hwe ma sa story na ye kan news na bi ntome na me ma se kan so no tisan na ti ti e no koe no mo be fa me ko mi kire na ma me say wa hwe ni aboy na obekum enti fi ho no start say obe ukwa wa 2 issues nti so bra na 1 month wo de oba makwala ne hwe o ma ne ma na fa duane bra me di ba so na ma wadi ebusua ne metena se na won de omu awade no na ma ene wo mana twi awade na chi ma no ena sisi eno so ma me hu no hana so oboduam ye nya asare no so baby o wontontumi nkasa nti ne voice ye mpeke yeah, I'm fine. Good morning. Morning, sir. Yo, producer is Sompa. But what is Producer is Sompa 93.1. What's a day producer? But I say, What's a day producer? Programs producer is Sompa FM. Okay, but you. Yo. I'm not very so I say, Madam and Nyarko. Pacho, why in China was a new now only marital issues be. Yes, choice after back of us and fine. Sompa 93.1. Now you only say, see a man crying on Sunday. We are thinking. Indeed, that choice after now. Nigeria also one of their my and as be a phone so cry and the fine emblem no because our phones one and so and did my piece at the Okay, that's it. And as I said, as mina it will be wrong. Okay, we should come cast or bomb or crap on mass friend. I thought you know, or Sunday about your part, yeah, or the part for no, you could come to see. Yeah, can be Mr. Roman Tanka, Raman, no for Nicasa, because a papa to South Frame. I'm a prayer almost on best for Norman Abba, and I saw him on this year. This was an Bamo. On a hand. No, say, or Cassandra. That's so what can I miss this year and then it's my dear and I'm the Bushing and only Nyarko and damages are a unity. I went up to Metro, Namia from if you could get on the Yamano. Because you see me back on my baby dear or one because on all the great graduation, you do the places and your mom. But I need them casting when I'm the boy, and I'm missing that say, I can have a neighbor be or big for you and no Nkomo Katra on the Mistrono. Like at the same time, as we need to for no problem. I think I say, you in effect. No, correct. Okay. But didn't you be from the that's what I can ask them. And I open the in a mouth frame. Yeah. Hana, what an echo your panzo. me patwine Na de na munwie ho no asan de abaha. mama patcho de tie ni say ye koye no wa ma Mo friend wa ma. Enti no me start ni mu no na ne bra ba ko wo kajetia store ba say wo di dwatoa eba e ma ye continue bi fine afi de bra ne ba ye no e na wo su be yasem na kofie ni asiesie enti na minim say abusua na ebe hia nanka ya hwe na asem no ya pe ne pumasi bre ma sisi e me no be ma ne se ma mi nsifie o de oba tifio oba ne kita ma no ma miensa o ma sisi e me no ka say ono de ne ma miensa esifie o sisi e me no ka say me pa 8 years no so konsuo makwala ne de aduane enra enani 4 days ti se wote obi me ba mi madam omo ami no mo area mo na sense me no mo ye fine omo mo de nchen na me tete sa kwada
Mimi wumi ma o be ma fa o ba ne ma me ensa ma ne ba ne first born kwa SS form 2 no mo tifio e no mo tifio ma titi e mimi fie no mimi no 6000 na wo ba obisa na watua wo wontua wo boa kora e na mimi no ma no so a mumfa ma me sanse ye nwa wale ntimi ne magu no no yi mimi ne ma fifio do oba no foforo ne ma begu o no do de na gu e na mimi ne ma no gu video no wo ho no mo mimi ne ma no gu baabi mo fa video no ma ye hwe baabi a ne ma no gu no yesre be ma ne so gi asem busuani bi ama mo ti se hwo se me yen kan se ba wo ba ye no aha ha na wo ne ma no gu no manoma ne dem ho nie mi sister baba ya na meka so okọ SS ne nioma na gu mantwe ho no enti edan a mimi dem sisi en na ode ama ne mpona ne yere ne ma ne dem e na baabi a nioma ne gu no so ho no mo so ho ma sisi e me makro ti me nsifi dan e ko pa ya bo otum wo de buru mi ni mi sister se me nsifi o me nkora ma akwala last born wo mkra of 4 years metumi eja me mama me kura so no hwete me ma kola 4 years me see enene 4 days ya sister ba ko frɛ bo sister nya bula no me net so ankamba no betom bula akoda 8 years akoda nya trauma to the extent ohun na wo kasa no kra na yem hihim what me di hu ato akola so to the extent me akola ni di ni birthday February ya me fra akola na ntimi ni ankasa yo ma eye gina ho ti se ba wo ba e ti ma me di sisi e ba me ba ye nyina ne se asem no ase brantie na oba ye na wo no san se me ha nya ne hanti me ho me so te enti yamwa me said court wo said the bibibiara mo be yama sisi e me mo atome no ontua usika ma no nso me afensu mi hu no na me mato plot dan kran awo na me ne wo ye ni ntine ma sa plot me free am ko e na plot na free me nsa me na sifie wonso me ne on fa fie no on fa me chefa ma me no de obe wale am ne me man ntinem free se me man de nya me kura de betete me mama me on che fie no fa me de mam na me man ne me man ntinem asem no e dan ni e bia me o magu ne gu ho no asem ni